na ene nso Nyankopɔn adaroma yensa aka ye maame panyini a oba ye bremu finfini mansini mu a ubo ni din a I mean obi biara enim no na wabesom pen a chese som so obesom ye no osom ye a wagya abakosen bebrede ato no de ama ye ne ene Nyankopɔn adaroma obi ni prum di ato se yemra ne na so na ye ne metwetwe nkomo se de be ya ne owie no yeso ye benya futusem na ye de abo yembra ye maame Victoria Edu Pepra former MC for Brem Municipal Assembly, Brem Central. And after no, once a teacher, always a teacher. Eti yebeko na maame akwaba. Maame yamo akwaba. Yeah, era. Ye gidi ese nyame adom ho ye. Adom ne homoburu nti ho ye. Eda oba ade ase. Yete on kakra na ache. Okay, so maame wadaroma obi bisa se maame Victoria Edu Pepra sebi mpeduasa yenim wo but yenim wo ye wadaroma ye ka maame Victoria na bossem ne sen Yo eda se na yebede nyame ase ne di kan se wama yakwanya eti seye enye nipa nya na nya ne sa eda na se ne atosu mienu so meda eye etiefo ene ahwefo enso ase se won de won bre enso afam yen ebra etisei mu se ka Ewura Victoria Edu Bedu na se Victoria Edu a me papa ede Owura Benjamin Kwame Edu a ofri Asante Afidase me maame soso ede Ewura Christiana Jomo na nei no esanse woni me papa ehira won aware asunti no ekirei no ne yefre me maame soso Christiana Jomo ade dodo no animu no ewo Asante Afidase ne maata yo me maame ne me papa nyame fa ne kransie wafim eso me maame de otiase me maame ne me papa wo mamu nyame ye omadom mu nyamamu enkron a me ne bapani enti chese me ne piesie ema no ye mienu na me ma nso me no kase baako be ma ne baako na afim ye ya ka ne de nyame adom ye wo ho emu num ewo Italy se me no kase me ma ne num na oba na odi machi mienu no eka me ho no ono na sese wo ne me maame ene ye nka akire oba no ye tafre no ane mama na soso ono soso de Christiana Edu Rosina Edu okay di Rosina ena ye ka akire no soso de Kwasi Poku ono soso ahotokrom eye Afidase no ono na ye assemblyman ewo yo ma memra eye mikunu soso ene Owura Bedu Pepra ofri achim aboabo odan aboabo na ono soso no o maame wu Edu ti no de Bedu no okay to ono so ne ka akire mefri ase a ye meni mi wura eware ye no nyame ayadom ekuta ema eye miensa be ma baako ye friend se Bernard Bedu Pepra ukọ eye assembly hono a oye engineer works department ena ema mienu baako yo chirechireni ena okase woni ne kunu ewo edweso okay ena baako soso ka chire no soso ye obekase nurse ni wono soso wo oda Herald Foundation Health Center okay lo achimoda nti na nya eti maame worry be fie se ni mi hia mi wura ewo sukuu mu
ɛyɛ Asin Fosu training saa abira ne yɛfrɛ training college. Then they akɔyɛ college of education. Sure. Nti ɛyɛ 81. Wow. To yɛ me classmates ɛwɔ hɔ. Ekokosi 84 a yɛ pass out. Nti yɛ classmates. Nti yɛwie yɛ no ɛyɛ 84, 85, 86 ɛna me wura ɛyɛ me ho adeɛ. Wow. Akasa. You can say she came fi na bebre gu achire. Wow. I am one kakra because okay say your classmate no. And then my phone on my band do na penisa. Obi kra say oni de ni krom ni de obeda ware no ne classmate we ni nua. E mu school na mo ye namfo. E wo school ni ye namfo. Na me papa aye adwuma wo forestry department Achimoda. Nti ni yete awisa apaaso. Okay. Ena no no so ewa ha. Nti ye ko school no ana yan ya ye wo oda patam ha se no. Ye nyina ye hu ye hu se ye nuanom ye namfo ye fa sabre na train. Aye adwuma free kede betwamu achiase de ko Fosu. Nti ye ko a ne ye nyina ya fa Fosu ka kai ada ya nya ka no ne akotwen train ewo achiase wo for ho junction. Okay. Ne akofa ye makwan so asa ne de aba. Nti ne ye namfo. Wow. Nti ene na amafo na omuka se namfofo nyankofa na be ye aware no omompe no ohu ni se ne kan no ana se o de toto ho a o be recommend am omo me de toto ho a me recommend ama wo mo se okay aware ye nyame hyehyeye obi enim ba bi obehia ne ho kani okay enti eye buo ene odo a mo de be me mamo ho emfa ho se wo ye wo classmate ana so se wo free ba bi adwuma mu bi hia wo de wo adwuma mu sure na so me de yi de me ni me wura no eye nsen na ho ma ya breso wo ma na wo Fosu no se wo bo me wura din ne ye friend Badu Pepra no mo friend bibi ti se obi okọ Fosco from 81 to 84 no de o ka bibia obebusa se na Vic so wo wow okay eti awisiafo na chese namfofa a etimbe dane aware no efasodie bebre ewo mo hwe so many years a omatimi atena ntimi se eyade a eya akono okay maame yen hwe ne mbungra brabo ni mu Maverick brabo na hyase no adaroma say na esibetie was it easy journey ye obi won ma ye wonu to see so nti onno de e was solid na prim but obi so amana na se na o pray ansa na o timi apija yo ye wo ya to amana na mfimfini beka se me mfiri efia sika ewom ana se na abusua sika wom na nya abusua so a ahia sebe ohia yeah pa nsusu wo na momu efia modern bofo ewom a wo bo ho so a se de bible aka wo se modern bo ebu musuo abaso se wo hwe Jacob ani ni nua Esau o papa akwaje ni isira na oka kire no no se wo bo ho so de a ha enti me papa de adwumaden na hye isua no se da meka se me ne bapani me papa so no ye adwuma forestry na me maame de wo hwe mu a chese sa no adwuma ye adepam ne wo sua nti wo ware ye no a owo me no transfers a me papa no okọ ya tena dwa so pen a adwuma na de ye kọ ho ya tena santi achim agogo ho so ho kra na me free school ase Roman school ona me kọ ye ne se yi ye ba dwa so ebio ye ye free dwa so no ne de ye kọ eye goso bona hafu goso enti goso kra na me kọ me middle school eye 72 proceed 76 na 4 years ti ni nyina kese na awo no me maame ewa mi akasa ma brabo mu no de e maame adwuma no wo ye ko ba bi esesa goso ho no hwe ukọ ahafo kọ emem sankore kukuom
ene ne ka ho no a go so ya bia bia wotu firi Kumase a ɛhɔ na car no ebegyina na ade a na ɔmo ɛyɛ ho adwuma wɔ hɔ titiri ɛyɛ paano Okay. ti bra me maame de yɛkɔkɔ pie hɔ no paano to ɛna yɛso yɛfae na paano to ne yɛka sɛ sabe abofra sɛ wo sompa a wonya ade efie wura a kɔtena ne fie no ne yere no ɔto paano na mekɔ school na mani gye ɔsom ho enti sɛ maame ne kɔfete paano a ne madi n'akyi na makɔsoa ne nsuo no na ɔsomesoma me na me de aba me maame so ma kwan a na ɔma me som saa ɔsom no ti anam so ma me hunu paano no ɛto ne yɛ na so na mekɔ school na mesua middle school na mesua ti maame ne efie hɔ no mo no ɔde paano to no ne fon no ne bibia ɛma me maame sɛ me maame nye na mahu paano no ɛyɛ meko a ma hyɛ da sɛ mesua ɛto ɛsɛ ahobrɛase ne adwumaden nti me hu paano ne to ama nsua ha ti no bɛyɛ me maame adwuma Okay. nti me kɔ school ne yɛkɔ anopa ne awia me kɔ school anopa pɔn bi mienu no a me ni adamfo edi mirika bɛba na me maame to ano akɔde ɔno so ɛtɔn bi ne ma bɛsen kɔ station akɔgye paano ti sɛ yɛka sɛ Vic paano tɔn ne yɛfrɛ yɛ kaa kraman paano mirikatuo kaa no besi hɔ no mo a wodi paano ne so na wodi sa kaa no na obi tobia kaa ne ko nso so na wo kyekyere na me kai ma wura ho da bi makɔtɔn paano na mani adi na adwumaden no so ɛwɔ me ho enti me de obi frɛ me paano no kwan ho me yia ma no sɛ na mem timbers sɛ mo ate pɛn a mem timbers wɔlodu nua kɛseɛ ɛba nti mani bɔ kaa no so no me ma me sieve no so na madwane ma nhwɛ me benkum sɛ na kaa bi private car bi so ba na lucky ne sɛ ma nsoa sieve no ti ɛbɔ me nsa ne sieve no ɛto twene ma me nipadua no ɛka akyiri ehu na medwane yɛ kɔpɛ baabi titɛ yɛ akɔsi sɛ dwe ne bɛfa me kofi enti adwumaden no ayɛ de hyɛ yɛn ma yɛ me maame so wɔde me yɛ adwuma nkasa di na yɛ anka yɛbɛka sɛ child labor wɔde me ayɛ adwuma ɔno ankasa nim adeɛ tɔn na emu me na wɔ ma me ɛtɔn ɛne me cousin baako a ne ɛte ne nkyɛn yɛ no boa me maame ne fitina mu fi sɛ no akɔyɛ housewife ne fitina mu ama wotimi di esifie ɛwɔ ne kuro paano ton no aho ɛsan de boa me papa ama wɔde hwɛ yɛ emamu nkron yɛ nyina obi ɛkɔ sukuu ti yɛ no mu no yɛ die papa akyi ne yɛ maame akyi sɛ deɛ me papa ne me maame aware yɛ te yɛ no na ama de yɛ soso ɛte saa amfa no ɛfom adwumaden. Okay, so mommy, what kind of adwumaden? Talking about child labor, yeah, can ho asem yi. If we said your mommy, yeah, you know, eboa mo, anase no wo ha mo. Na meka se ne ya, ye beka se child labor. Na so sabre no eboa. E bia ya moa me maame a ka wododo no wo ye na ka me papa nko a entimi hwe ye. Ama ye nko suku. Me wie for 7 form 4. Me Kola Girls Secondary School. Okay. 5 years. It is a 76 to 81. Na me pass out from there. Asan besia ko training college e wo fosu. Enti amame nuanu maka edi machi nyina soso no. Emema ni nyina de paano ton no aboa etone e de boa enti e de hwe nkwala ni nyina school ama obi akọ secondary school. De mekasa mekaye no emema no emu mako enum nesese omo Italy. Wow. Enje se adwumaden ene ahobrase ya de ahia woni pa brabo mu pa. Okay. So yene maame ma Victoria edu na etwetwe nkomo no yebetima aga se ye former president for Brem Central Municipal Assembly. Maame yenhwe unya akwanya besom ye mansini yi se aban awuraba wadaroma adwuma no se na natie da form se de ya na yehunu no yo
that's it. Send your kasa o kan yen. Sebe obrempon ahyase Yeah. obi enim adeso wo kan. Na nia meka ne se entity a me papa ene me maame de maye no odi nyamesuro Okay. ehye mu ene adwumaden ene no kwaredie ti de twro kronkron ne kasa di no krokosi wudem obema nkunum abotiri akwanya a menya be somo yin no se na meka se bra mewura ye wa ba ye me ho ade na me wo kuma se kirade wo de me ba betena aboabo. Okay. Desa wo hwe kuma se na sabio ene aboabo enei ponu a na nyiti sei. Sure. Na sa adwumade no se the Bible la ka no se aware wo be firi wo na no wagye fie na mo ba nu na koye baako. Mi kunu de me betena ne maame no mo ne maame nche sa be no ne papa afi ni nua maa no nyina so wa kwantuo mu aware ase enti wono akoye ka akire no wo ne maame ne te atem aboabo ha. Okay. Efie ya hu ni se nyenye se na netie ha nyina na ye mfuye amanfro mu ha nyina ne Pentecost nyina na ye mfuye. Efie a na etwato eye kwaku oduro mu fie ye wo ha na ha kwa nyina ade na ye mfuye eye koko ebi ye koko ebi akutufuo no mu ni ade nkofo edo na o hwedi se sabio santini ewuraba maba betena ha na me sori a me ko afuom eba sana besia ko sukuu akokirade na djuma so me fe ni yanko. Okay. One more me trade or Presby boys. That time and then you say Newtown Presby. Okay. Newtown Presby na your boys school. There was sorry nine or that sorry nine. Na your boys school. Near running no shift. Okay. A and B. And so now me try deal with A as such and B. Me ko school anopa no so no me pon anumre no. Wow. So na emu mabam the say na adwuma no ye adwuma. Now we kasa wo try deal Presby boys and tell say that agye nim non stop. Say me fa phone, tablet phone bo bi we. Trans ma bre ma yese na bi ni ho. Enti bre post to me de me ba odan no. Education officer na small catch minister catch me kun ni say wo yire no ye kwadwofo de ha wonim so wontimi anya wo adu. Wo say master me ni me yire no. No ko chan me be ma. Ampa me koy ko to teacher fo e bi e wo ho. Ai kura mu adwumaden ebi ni master nya kwanti ba ko so Mr. Samuel Sansabe wa film master Jamra no mo ni ade so adwuma ni mu a tete nkwada yi na me wo mu no a na ebesi amanyo sem no so ye fie nyina ya MPP fo ti ya wo anu a upo wo ya MPP ti me beduru ha se no na hunu se sa akani esunsum no na wo me minim se ya wo me abakan ni ntrew na me nuanum so nyina so san koye mema no enti na ma yese bema na mani adin na school ho kra no wo mo enim no na nkwada no suro me ba no esen mema no enti tia de be ma wo discipline be fam because me school am ko ebroni fita yes I guess school no make Roman for school no broni abrofo fita na kire ya de enti no discipline free me papa no mo antete ya na me de free school mo ade bedu ti wo hwe me testimony a e tro wo so say me leader me organizer na e be so kro yi mu be ye unit committee member na ni masem bi ni ani asenefo ne bom area council enti yakoto abasi ye peche pesi area council chairman ya awuraba ketwa mani su shishishi amaba minni sabre na don aboabo ayi
adonten hene Okay. ena yeto yeso aba na nyame mfa wo kransie yeto aba na edi kan no na wo mo akoto aba ne de ama me mi wo ba ne yeto so mienu susu me san ye howo me de aware na me de baaye na me no wo hene mu agina na afei me ne ekokoye na wo hene no me command instructions ana se me koye ne dan ti na ehu abo me na so wo me koye omkoto abara bo abofo no eto aba no ese yese wu ene yepem wo ma sanefo no se awura wo ma no mo baaye no members no wo mo na ato aba yi no na akoyi wu enti wo se wo kasa wo nja wo ato mo na wo fo enti se nyame ansa na wo ba ye be wo aba asase so wo nim de wo de wo be enti mfa ho ne ba bia wo beko sa esu no ebeda ne ho adi mi ke me no mo na ye man dwuma roi mu teacher ni ba sa bre no so man dwuma me no mo na eko ye kwa eko apesira me ni ye enti roi mu na bebre o mu nim me na ma sori so a me koye methodist ne so me be ma nya ja me ho e ma ku ewo mu di anim awura wodamu a wo trotro ye bibia ye tinya me som fam no na me kuro yi pa ti me wie sa unit committee no chairperson emu na Charles na ya assemblyman and we di two kwan nti wo two kwan no na ye ni assembly member awo assembly wo ye ni representative enti na ho no edampan the main unit committee member no being the chairperson na chese me na me di anim nye de ye na so ye ntimi nko assembly ni bi enti da kro na ya osafo maafu senior minister mo twam obai sabe no ya mpi ye to oba no bi no obeda kro no ase wo obeda kro no ase ye se ye modwa ye tinkra no mem afiada memenda yati no memenda no pa na me kwa afuo ni me kunu kwa afuo na chese kwasiada no wo ba anyahwe wakwaje ato ho so obeya ye boa ye ho ebodwa edihia no to oba ye no a kasamu no na chese wo se na ampoma kubra reko a wafimu ba ko no wono na esese bi wo mo be kasa ene kana akuakun wo mo na sa be no kuro yi mu mpanifo na ene wo mo yakọ kana akuakun wo ko ball no amane o se wo nya kwan emma na so se ya ne yi amayo sem enti mi ame konkoma address welcome address na sade nyankopon na me so ade nsem bi tutu obekasa amanyo no ma ye bi pe enti honom na ya osafo maafu hu se bibi wo mi mu ye de me ye bibi wo kuro yi mu a eye yi sabre no na damfo minister we say ameya wakunfi wo abesere na damfo wo hene ba ko asene to wote se na safo ba ha no wo hia no no ye minister for education oba he anti mituna me kasa na yeso wo busa ase na wo awure wo ye dan ni so ye teacher ni ho ana ona abo ameya wakunfi be ba me se ma tie teacher fo anim papa wo oba o ati wo mani tina me kasa ye nyame achede adoma achede wo de mo tina na ya safo be kasa na asem wo kan ni se na mo wo sa nipa we wo krom ha na mo nsuma ne ma assembly ho memeye mo assembly member ho no na by election baso enti yes wo mo nsuma me by election for the assembly because assembly man no ye hu ni be bia o ampa ko gina ye to aba no na me bwene ya no nya so wo ma me call no on silver platter
ya ka we ni nyina no menya mema wo kuro mu mo sore ene me challenge mema num ne me ne be gina ye nso ye to aba no ya san ato de ama me me yo ba me san ye hoho me ba ware ni nyina so me kunu won ka hwe o fi se ya se ma ko politics mu a e wo se ne ote na nso so me kunu nya me mu gidie se me nimo no me yire no me nimo no se de wote because wo nya ekra wo nya obeye tinu munya no konko ye de seso na me de copy assembly o sabra me ni boja mansu boja hoso ye by election wo suadro hoso mo ye by election onkwanta ye by election na old town tini ye num ni kokopi ho oluwa MP on MP me ni na kosomo wo assembly ho bra me call by election the next election no eno no e ba be kai ho okay 4 years na me say di we so almost 6 months by election 6 months na e de esom ye na du ho me hunu sai sabio me nwoma no asa sabi ko manim okay ti me ko me diba ko to a medicine so na munwa no na tese bua ya ba ni abehwehwe wa uko school enti na aye 19 twitwa e na akwa woni ho na ne fie ne nkrama egu ho e na de enti no ma binu fa that advantage no mode ye ti ato aba no ukurani ito so bienu na so so ni ye enum because my second one dey me call no post just omu hu na adwuma mbe na bosumi nsia no obi a ma bi ene me anyina the second one na me call dey me call no post the third one na me call no ena me nyankrofo am sorry I said no eso so ye be kobi ye me nua adwomfo se wo ye ese wo odi hene wo kumasi nkuro ni biso nti ono so na be won ni na ye me de se me nua no se bo no so e ho won so be ware okay ne ya nto amakura yi mu ni na mom ye to ma ho ho no bio na che se nya ho ho asem na wo mo ka baby se me ho ho na mo mpɛ me de a ade na mo san kwato ma ho nti no no so be di ye mfie nan na nya easy nya asem fe di agoro ni nyina mu no na me party no mu susu no me sign ekuta position ye constituency women's organizer. The enemy D for 4 terms, 16 years. Wow. Me ya tumi swaba. Ye firi ha kokosi koduru ahia yam ye ka odan na ye odan kokosi ahia yam. Okay. Ho nyina na tese many organizer no. Nam se ma ye doso esi na ma soso ho adwuma yo edin. Na bebu sa so se na wo ye teacher ni no. Na ye dan ye wadwuma esan ekoye politics ne ka ho. To me niema that time nu nyina so na me sign me sign no mass ba kunafo na tifie eminya ma ba wa mienu ba ko ye me se wa ketewa na ba ko so ye me kun ba no mo atime nchen ntiti a me dia ma won ti no me ni fie kura enyi hu ntimi twa ikire mo hwe ami kun susu okọ na oba na me maaya onim se nkosi na ahia mmeba onya me mugidie ekura adwuma no mu a na kosi se abri eson ya de me kanya ne tese eye omampani dada akofo abreso nyina ne yeye eno omo ye call opposition opposition is still ne yeye adwuma no nyame adum 8 years ne so ye ba power and the first 4 years no na me ye woman organizer na me ni position bi awo aban no na mo na me ye no me free assembly say ya to aba ma me no na sanse na me constituency women's organizer no e ma ye de wo kwa represent ye wo ho no me na party yi ma me kosi e ma no anan e wo tina me ya appointee e wo ho assembly ho na ma dwuma yo
ene assembly no se me sori na me ka asem anase ye debate ye ka bibi ho asem hu se me asem America no me nsuro Yeah. mfa me ho ni nipa a wo ye a wasem aba ye ka de no kura ne da no meka nti me sori wa assembly ho na se me kasa as appointee as assembly member no dem wo ye say din obi etie nia Okay. aba yo ano beka me kan susu ne to ho no ma hu se sebe aba wo de ye kan no ye no kura so mu hu no adwuma yo ti nana adodanko Akufo-Addo omampani dada otwemu oba ne fa edikan no manya akwanya anko dibi nipa bebree kopere na me hwe meme kopere eni yayi na me machi eni bi ntimi no wo montake Zero ni sikasem na. ai na jam de tina me baabi enti wo mo ye ne second yayi no mo se ah nana so wo ope ma no e wo na dwuma mu wosusu ya hwa sanya wotie se ka wo masam a sabio wo so no wo di abetimi di aye adwuma no ukuta wa ye adwuma ewo ye mpatamu ha ye nimu teacher ni mofra afa wo nsam ene wo ma ye nimu PTA meetings sanya wo si e contribute ye nimu enti no ye bo wo di ba bia eto aso oh me ma na se da ye ne besi ne me prayer and ye de ma ye papa Kwabra Bempon a wanya ne baabi ko o se me ka se ne anya asenefo ne bom ya ye tie mu no no bedi ha na yare a ma ne kwan ho na mre ye duru baabi no ne sese wo no aka se bia na ho odenti o de beto ho na ho no so ya prapre na sama ne ho so bio anti dako ana me secretary eye Benjamin Bedi mo ne krofo frɛ me Vic adwuma de eye wo de o abeto wo nan so wo de misuro na me se there be politics no ko buru mu sa no ya na ehu ese ehu enti yi mesu me be ware me pese me ko wura mama tita no ya ti da ko me ko ma ku hie die ewo Cape Coast wo ho na me nya ko free Mr. Bempon o se Vic ma ba fie na me se papa me wo nhyiamu wo Cape Coast o se a makọ agya ho abra agya na ye local government minister na makọ na me kọ ye no o kire se wu ne ade wu besi manan na me ka kire o se ya wu nko ade a me pene so ti o se me ba me fa hanka nkire o krata no ebeba me ti asem yi fiada me benda ko sera ne ye bae ti duada ebrada ne de krata ebrem na me kwotoa wo no na adwuma no esu enti me free mu as assembly member appointee na me bebe ye MC dikura adwuma no na nyame adu bra wo de maye na aka na fe ne abosome miensa me ko September 2019 enti ebra ne so na wo se second yi no ne nim se oh ya no de wakobi ni pen de kebeye fala yes so na me ma no sana opre o mo be ye press conference ye o mo ye ne wo ni politics se de tie o mo ye ya no anu na ado seda sabra no ne yemo e ma kwanya se MPs no se mo tete ya obu ana MP no ene no ensene so nti o de akwanya ma MPs no se wo a wo fu se wo dis no obe ha won wo ankasa fo obi ebra na MP ebeba no obi ani modern a boy ni adwuma pa na medical aye ni nti kro bi ebekoso bia ba bi wo kwa na enwon ni na ba bi ti se esam odumase eho kro bi ayi hihye ukrasi bi hihye kekereke no mu ni ade ya we ni oda nso ebre no so no
de ne bontoa ye adwuma gina platform so kasa ye ema nyame ye yadom esanse ne adwene ehyianti ma MP ye kwasi akwa onabo kwasi akwa ebedi MP ti so wo ye osom na ye de besom de duru ba bi aka ba se abosom be nsia na party mu hey na wadi bi nti womra me yesu medi bi adwuma ya si me ye no ye si medi to we ni di ye ntimi no binu mu di gu ni so na wo hwe wono akasa ne mu di a na nka ne na no hu se adwuma no ne kwan wo ti akire se de na abusae wo be kase party no na de aban na ba nanso so amamra a wo ho no mu no wontimi nkoka se me ye MPP ni nti MPP fo nko a na me wo ho ma wo da bi white so mampani ti so yo mampani ana musini eti constituency no mu ana se district ana municipal no mu no wo gina ho e de ma wo mu nyina eti mpuntuo ene yedie ni ade esese ba esese ba ma obi a wo mu so wo party wo be hwe wo mo de omu hia edu party so a ye beko ye kwa yi ase ye kwa abedi ntuo ye fa ha nanso se ba adwuma ne yes assembly na adwuma ne ye ne dia party semo no e benche ye no na no wo mu nti wo mo asesa mu hu ni sa iso mo ti se ese yi a nya na ado ne yi e mo party fo ni bi a mo fo se de ye se wonye no wonye de anya ne yentimi no ye adwuma ti ese me refi na de ti ti honorable wabra wunya ntie ne sa no se mampanyini eji odi benefit winsem no eye onwanwa anana nim se betimi aso bibisa betimi asi eja anya me won se de na yesi na me de na me fenye asem me nuanu bi a ye DC fo no bi se ye yi be na do no yi emu be aduonu nan 24 list no by omo yi wo na me di nka ho so tietie mo e chese ye de me kan ho nso kodu suro mpanifo ni hunu se adwumaso a me di wo ha sei no enya ne a wo mo keka no na ye otanhu eni eni bre se adwuma na kasa ho di a nti ye anyime so na no mo ni abodwo enti ba ni sa no emu krata eba yesi de ko hunehuna no o di huna ne sese ana me soso no me nyi obi a ye hunehuna me de me yesi me nye na me de no kura ne da no na me de to enti so de krata be hunehuna me obi di krata ne ba ye o se mon konkɔhwɛ ne so watwa ahwea aw watwa ahwea office wo masa asa krata ne free party for no that penny for amudu hunu ase ye wadi antro ase o my list nipa 17 ni nyina mo masensen so what bibi sa e de brem ye me chairman ne de ba oni wo mu si fo mra asem a ye so wo mo ne obi ka na fo mo ne se ye de akoma no na mo nkɔhwɛ so watwa ahwea me so me krata ma no chese politics there I just say wa want to ase yes bibia betimi asi position no nya permanent job even the teaching profession kwa me come the time will come I will go on retirement yes and ti sadwen wo tiri mu ese wo hu ni se ne awo ye no bibia betimi asi na nya appointment na wo do wura nyina ekoshim ye ne awo betimi aye ebre no mu ye yiwa wa ye waduma wi ko ba enti no kura nyame animu ni one me ye nipa aya me yakakra e ka se kura na me boa kire se adwuma so a na me gidi se ye de ama me a me ye no ne kwan so na me nam a me ye no akato na bro na mfie nwotwe na so aya abosumi mu onye se mfie mu abosumi esi ye o charge ne sen so a ntimi mo charge
na mmom na ɛsɛ sɛ yɛyɛ propaganda yɛka nsɛm de bu so party ne yɛ me party me mmɛgyina abɔnten ɛmmɛhoro yɛntoma wɔ abɔnten nti obi a abusa deɛ meka ne sɛ nyame deɛ nyame yɛ ne yi na pɛde nam ne kwan so da nyame ase berɛ a yɛde krataa no ɛbrɛ me office wɔ deɛ meka ne sɛ awurade mede wase wɔ mpɛmpɛn so a wode me abɛduru wama m'anim a mebu ase mabɛgya legacy ɛno nti nea wɔbɛto waso bia na mebɛɛ fie na yɛ ɛbrada nkuada mansi office wɔ me nneɛma ɛwɔwɔ no mesoma ne kɔyiyi ne photo ɛnya ɛyɛ de brɛ me mantumi nan ansi office wɔ bio sɛ me ne wo kasa mankɔ hɔ mehwee bibia intact files ne ade bibia intact afra mami so wa assess ohun adwuma a wobɛbɔ ya in percentage wise no wobɛka sɛ woyɛ to which extent that wobɛka sɛ we die mayebi that's na meka sɛ meyɛ obi a mebɛsi ɔmampani anem enti instructions no megye free mpanimfoɔ na yɛhyɛ local government ase nhyehyɛeɛ biara a wɔde ma yɛn no metiri yɛ yie meba yɛn na program bi ɛkɔ so a yɛfrɛ no secondary city program ɔmamu no nyinaa no ɛyɛ World Bank projects ana program ɔman no nyinaa mansin ahodoɔ a ɛboro bɛyɛ ahanu no na wɔn ayi mu maako 25 saa program no wɔn benefit yɛ na akyem da ɛka ho ɛyɛ Brim Central na yɛ 5 years program ti ni amebedi na dia na sɛ owura bempɔn wɔnya ne baabi kɔ ne breso na start yɛ saa bre no na MP no ɛne onumunyamfoɔ kwetu William Japan kwetu enti wɔn ne be lay foundation na senkrata asɛm ana yɛ de ba yɛ ha no ɛnam wɔn so me ba yɛ no na wɔn yɛdin ɛka ho ti me bɛfa fi hɔ ne yɛn hyɛ ase nkrata asɛm na wɔn ɛyɛ na me ba yɛ so metu anamɔn ɛkɔ ɔpanin ne nkyɛn ne kokodi nkɔmɔ mo kyerɛ sɛ afei kura na wɔn de wɔn fa ayi no nto ɛnhyɛ da ntintim nti wohwɛ mu a me brɛ so no ne ɛhyɛ da ɛkyerɛ yɛ de kɔ workshop ne ade de sɛsɛ yɛ bia ɛde yɛ nti yɛ first ayi na yɛ UDG1 no yɛ no ne yɛde yɛ nkwantamu stores na ɛwɔ hɔ no ɛne dwa no ɛne kwan no a ɛne edwa no a yɛkɔsiesie yɛ ne stores no yɛ 102 stores na ɛwɔ hɔ local ones na binom te hɔ dada wɔn a na te hɔ no ne yɛsi stores ne bi a ɛyɛ SIF for ɛyɛ mɛfa ne sɛ NDC abreso na wɔn si yɛ me nua pani ɛyɛ Madam Ophelia abreso na wɔn si yɛ ti ne nkurɔfoɔ ɛgye ti sɛ deɛ na awɛ no soso no esi so na teɛ no na wɔ sɛ yɛyɛ na yɛnya asase no ti eyi wɔn fi hɔ ɛna yɛnya asase no ti nhyehyɛeɛ wɔ mu ne sɛ yɛwie a wɔn a na ɛte wɔn yɛmpɛ wɔn deɛ ɛmfɛ ma wɔn wɔn ne first ɛyɛ wɔn nya wɔn ɛhyɛ ɛna second block no yɛkyɛ mu mmiɛnsa ebi ayɛ 34 yɛkyɛ mu nti yɛbie kwan to hɔ sɛ wo a wopɛ bi bia no to application na fabra committee assembly ne ti committee no na tena so na wɔn kyɛ nyame po alright de sɛ so wɔn tua de ma assembly ne yɛde fa assembly ne mmra kwan so ɛna wɔn yɛyɛ tinei no obi kuta ne receipt obi kuta na ayi yɛ assembly ne na de ama no nya Victoria du na de ma nipa koro ɛhɔ ɛne yɛ nua frempɔn mo friend is adwuma wura on so operate wo so enti ne che me nim sakosua store di anase adwoa store ni okay ya ma kwan ma committee ni yɛ n'adwuma
second one and ye de eba a year Kumasi station one and they so ko amam be di ho adanse nso so ye gina so na make us a 25 districts na ye benefit ye just emra da ho broni sika emra da ho wan timi anfofe emra no oboa waso ba ye hyankase gya begu chi nso ye gira ye na so a yankase ye ma edi no kwaredie nsiw ye egina ye mu anadwonante ene ade nyina ye de ye na me ye yadoma wo ho meke ho so sa na ma committee no ene chair okay bisa brida ho esese ye operational ti se duru ho no mo nya ye ba ye tetemo tetemo ti next yi na beba no bo se musika na aba fom okay enti edimu a no mo sign de 10 ebeka 25 no ma na ye 35 ansa na chebi easting ha se ne ye 4 eye Brim Central ukọ Kofurudua okay ono so na ebi wo Somenya na na ba nso so wo chebi je chire dia o mo fa 10 no mo dia saman kese be count ukọ saman kese bo so mo de ya kwan ni ade enti dia o pesa wo de ye the planning committee for no anasa sam na decide yes ya de beye we ya de beye we na dru ba bi ne ke se ya de beye drains ewo aye 4 and 5 ya de beye drains watch mo down se nsuo to na yi na nso be dia dance se nsuo to na yiyira efiri yesuban nsuo no da ho ne kwan da ho opabrane se mekwa akofele mesi dan asi enti se nsuo to na ebe yiri fa wa ede na kire sese ye koye drains ni dia on konkonkosi nsisi won sika no soso a ye de amaye no enye ne ebetimi aya de abesia kɔbɔ bremu mu na ne okoye akosi kwa akoso kwan so a entimi ko se ko ha wo mo a eti anafo ho no nsuo no dia e ba kwakotae ho obi fie na ensuo ma ho na so de mo abaye enti no mama nsuo no e ba ne fie na akwan soso ho hia yen fi se akwan sam ani ade a no manfo no e ka ho asem ko achimo da wo mo ma yen 10 kilometers say yenye since 2017 me no ka say ya ye drains still yentini enso contractor yentini enso na so we ni de eye sika eda ho aba ayi no World Bank esika enti wo gina wo so say we na wo so de beye eho hia o manfo na fire ebiri say esese o wie de man okay enti e gina so ye hwe no na chese ohwe mu aboabo da bia complain ya kwan ye ni ba bi ekọ ya kwan kromu akwan eye free zongo ho efa ho besi bus stop na manfrom ahadie manfrom kwan se bra be ya asam ma dem ka chese ha nyina ye fu me ni nana enkoso hina wonya ba bi ko ene wo wura bi ye frɛ no Mr. no ye aduma wo sawmills okay oti ha wo mo na bo a bi yi kwan bi tun na ye ti makwan mo tweti makwan ti makwan fa eti na ye kwan a yetimi de ifa so no mba bo a ma yetimi ye ni yi kwan e de nkania bra me ya sam ne be de wo bo so ne ma amafo mi amafo eti ehwe din ne se ene ye fa bi nko aboabo da bia ne de o mo kan se o mo kromu no de o mo nya kwan bia wo ha ye hu adi papa bia o mo ti kwan no mo pa esese ye de ma wo mo fese kuro na tere na o mo soso asetena mu yi ene edi bi ekọ eye nkwantanum esoro wono mu nyina sesese a wonim ho a ko hono mu a omo frɛ ho se grushi campus den wo soro hono mu anasa asane camp ho nyina bo hu si yagu e de akwa akosi doduro a ye ho nyina no ye no ye sa project yi bia ene ye be fa Methodist enso so omo ho no kwakon Dr. Kwakon ne ho no aho Methodist school no say aye university aye teachers training aye university say na kwan a ye de ko school no mu no sempanimfo oba anase bibia ekwan enye
ti e de ho no so kan ho ene de fa ho no mo a de abapie bagalo run about ho no mo no e de ho no so aka ho se ye fa nya sa ekwan yi e be ma ye benya ada routes se bus obi kwa na chinchina ho mra me fa traffic obetimi afa ho no bia na ne fie wo ni se ya na aboa ti saa miensen ne fa ka ho e de ye ntiso hu se ekoso na ye saa dwumedi no ni nyina so ma bere so okay so honorable abo edwuma waye bi na okay honorable adaroma abo for kase no mo e wa hwehemu se okọ ya assembly ho ya okoye mensin no every abane de ka o benya mfuntu nyoma bebre but dodo na company se o mo ehun ni sa wo hu ni sa ampa wan se da anye nyoma bebre ama aboabofo ana bia na consider bi kakra bi na be mu ti a de o mo hwe no mo nsanka na was it na wo project bi se wo ye de ama aboabofo so that wo free hono na wo ba obi ehun sa ampa ye de na ko ye de we na abreye you said the American expectations in the also minim ade potin anaka aboabo man epe manko ewo aboabo din mu mekọ wo mansin no edin mu enti no ye take decision na ye take no wo assembly ho ene de aye aha enti aye de anso awu nua wo nwum krom awudin empamu nti aboabo esan sembedi assembly woman wo ha say niti na menim niam bia ehia yen efri ayi breso ale na yesi epikota ekwan no bram ya assembly woman no yesi epikota wo krom ha tini eno edama koma pono so ti akwanya ne bae ne na ye de aba sese ye nyina ye ni tua se ye ya fa ye suku semo aboabo suku e wo ha eni JHS ye kutabi presby sese presby for afa aka ho ade aka omo de me breso assembly woman breso ana ye JHS okay na me ye assembly woman no mo wo be pon so ene ne ye de anya a omo de aye presby JHS wo call salvation a ho so MP sabia no na ye kwetu onabo kwetu abreso ono so boai e ma ho mo nya keji esanya 6 unit committee classroom block etu fi education side ye ni problem bebre e wo ha ye fa ye health ne so no ebra na me wa sab ho no assembly member ene ye ye di nya sese ne clinic na ho no mo no me ma breso na me ye assembly woman wa ene di nya sa ye seen as multi-purpose training center okay but a bar say who be here see here health center and ye dey convert it to that ye ne ye wo health center na e cheap compound and ye dey enyen enti wo dan say anka aboabo ha kasa ye shada ni ade bia na mefa nse ha ye na de wo mu ye adwumasem na no wo mu ka ene e fa adwuma no kura wo mu no ye ba akopɛ wo assembly ho adwuma a yebetimi afa wo eye sa sabe as cleaner hwe casual wakatua ya he na be fa ka afiri ha da bia de ababo oda se me ba be ye cleaning ewo ho bosumen be so wakatua kora enso loro fe ni tua na sabe onyansan wo mu a okofa wo bi so ma ye sa adwuma na enese enti sa aboabofo no susui se police a ye fa wo mo no sabe eye ubebusa yen DC fo no ya ma ye slot bia afo ye ni protocol ya ma ye bida maka se me what chance se me ye fo bi otu na momos bi ti se obi be ko training college abai anase nursing amma ni pani bi wo ma de betu manim no bi di wonim wo mon krata asem eye enti yetimi pushi wo amma wo nya kwan ebi nima connection training ye bi teachers training ebi wo ma yi wo mon sa no adwuma wo mo susu am sabio no wo mo adidam wo ma yi wo mon sa no adwuma imi wo bi no wo a ye boa wo mo nya machines even industrial machines bi a boa wo adwuma am puntuo abam enu nti so obi ti wo no ka se wa amwa yen ya na nyimpa kro no onim ne okay ebusiafo I think say
there's a lot maame yenyaaya anke no bekasa e de afa ho but every no ntino ye bepese ye betwa ye nkomo no so na we ne be ne part 1 the next day ne ye befa part 2 ne dia to san say ekomo bebre ho no maame ye dwumadie yi so no yen bota ye nyina ne se ye be hye mmabunu ne adehye ne mu nkran se de be ya wo nani ato obi so ne ade no ebi saa sunudi afiri ho no mo Ghana mmabunu a omwo Ghana mayimu aboabo ene oda roma afutu isembe na ade be maye ne eba na brabo mu a yo ni ameka ne se ye frey say youth mabunu enne nyame adom na adoda nkwakufu ado na bresu ya wo ba ye free education ti amam nipa bebre age so kasa wo nko bebre nya akwanya akọ school no won wa efa ni serious etimi ato aso akotesiare ebinum abamu ababaye nipa attitude kanen ka beba aboabo de ne ya ne mrantie no yanko chinichino ne ye ko kotobo ni ye ko wo motu damoyi okay achi ya no na wo moko enso nei wo beba no obi a wo fa fam kura akoda no wo ko de gige ene obi anya ne de wo mo so esua adwuma so nsa no adwuma bebre esua enfun mefa se nkuran sha me de ma me mai ani me nuanom nkuman ni se abrabo wo hoi ye fiti prekope enye yi obi a wo hunu no nei no wo ka na hyase a kire wo na me kan se me pa no to a me de bo a me maame no ka kranka ekume na so so maama ye no amu mabam enam so ma me nuanom edi a kire no omsusu hunu se oba besi akura timi ekọ suku a ade ne ye mema ne de ye ye de ho na ye nko emfu ani ntu obi so kakra wo betimi yire wo ho nsanu adwuma sika wo mpa wa kasa wo di sika de gu botom obi wo ne ye de ne kosua adwuma cross me nko e ma ne nya wo so wawie ss ne no ano no wantimi antwa antoa so anko baabi a e ma ye no mu wabam pe nsanu adwuma bi esua kane na ne yesi wo bi a wanko school ana ne sabi o wabon ne kosua nsanu adwuma nti sa enne wo ma akọ school a wo ma side nsanu adwuma ka ho wo hu so wo ma adwuma e ho te etumpon so edwadie no wo di ho se koso ade pam no pam e ho te eti yo no wo ya e ho te eti yo nkun yes wo kenkan enti nka se ma akọ school nti no ma ntimi amfa anko university ntimi so ne mfa so e de terafi bon wo ho so enne mo adwuma yi a abayi a radio so kase aya adwuma mu ya nso obi ya na dwen ya se mo de kase hu ana mo ka anya kase hu no sabio yesua wo kasa wanka ne yi a no wanu kokopa obenya amane ni nyina ye gentiti na ososo de abobra wo metna kwankwan nuase na wo fa me yesebi insanom ene enubone ti me besere enkachi ba bia waduro bia no bre wo ho ase bra fom na wo de hye biribi ase na nyame ana opagya nipa amen abusiafo na yede yankomo twetwe no ede ebesie ka na hye ne nson se abrempon anamontuo no ye adwumadi a yede ehye enkran ene ye maame ma Victoria Edu ene bie ni pum de to de ma ye ne Brem Central Municipal Assembly former MCA ena osansi obi a oye adechireni a enyasem keto ye da na se bebre se na obi ani pum ede ma ye ma nyame nhira bebre ye ni enso asoye pa adwempa hene Kofi Mensah ne medin ene me super cameraman enam owura ye Kwabena Costi adaroma ena o ka me ho aye nyina etu isa na mon ye do bibia se nyame ya adom a ye wonda sene